Sɛnea yɛwura Honourable Muntaka Mubarak, Interior Minister, hyɛɛ Ghanafoɔ nyinaa bɔ sɛ ɔbɛhwɛ na watu wɔn a wɔdi nnubɔne ho dwa ne wɔn a wɔnom nnubɔne no afiri ɔman yi mu no, ɛyɛ ampa, ɔde ɔseɛ ayɛ ɔyɔ. Ɔkaeɛ sɛ ɔde abosome mmaako mmaako nsia na ɛbɛsi hɔ de atu wɔn ase. Na n'ano Kwasiada a ɛtwaa mu yi na ɔtee polisifoɔ ne sogyafoɔ guu kurom a wɔde wɔn ani kyerɛ Tinka Island beaeɛ a ɛwɔ Kumase Alaba na ɔkɔ kɔkyee mmaamuwaa bi a wɔdi nnubɔne ho dwa kɛseɛ pa ara tɔn tramadol, red red ne nnuru nnubɔne dodoɔ a ɛka ho. Na Interior Minister ne polisifoɔ mpaninfoɔ de adesrɛdeɛ reto ɔmanfoɔ a ɛwɔ Ghana nyinaa anim sɛ wɔmmoa na wɔnhwɛ na wɔntu nnubɔne ase mfa mfiri ɔman yi mu ɛfiri sɛ yɛhwɛ nnubɔne a ɛha mmaamuwaa no papapapapa ɛresɛe wɔn bebree. Enti Interior Minister Honourable Muntaka Mubarak adesrɛdeɛ a ɔde reto yɛn man foɔ anim ne sɛ wɔnhwɛ na wɔmmoa na wɔntu nnubɔne nom ne nnubɔne ho dwadie ase mfa mfiri ɔman Ghana yi mu.